Yesu Kristo dino Asramansa Ebiasi ninati se na yumeyo Esirani Esirani Ni na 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 Ni na na Ni na na si Yesu Onia Onia Ayama It is we won't take sure my people and you may I come in the for na ye if we send ye Ayama and also yeah oh you Father, we glorify your name, O Lord. Hey, shouting, Jesus. To me, I would ya. Make me mama faithful. That's him that day. Yamamo, Yapajawa, yes, somebody company with you. Nabibia, who will be us. And he had come on Yakumako, the other Yase. Yaton to me, the Yaton to Yesu. Oh, yes, Christ, only to be blue to me. Oh, yeah, radio. Oh, yes, what's what I'm doing here? So, for that tower vessel, your pleasure with thee. Your pleasure with thee. Hey! It's you, Yamia. Are you going? Oh, Satra. That's it, my day. Yes, I saw. You want to know to say, Yamia. Oh, Satra. I don't marry me.
Baby, as you say, I am na manager say Ebrahim ya wo nyame di fo we ntem onyame akọ awie Ebrahim wa yi ne se onfa asempa ne mreye empanyin si do wodi na yebo ampa no kwasem se be queen din so fata na ne fata no woko no untimi nya bishop na untimi nya odifo na untimi nya osofo kan wa bra awrade nwosra entew so na awrade nyankopon de na akọ ayi adwuma wan kase e ba afidie so ba abosome na ni wan wisa ampara onyame gya enam na ko mu ye adwuma na nsam so nyina so de nkwagye no fa hodie na ebre nyame ma na anwumre yi no onyame difo ewodem ha ya papa bishop abesaki kwapon ya kwa ne nche ne abie kwan ama no wo de obeti onyankopon asem na obeti ahobrase kasa wati nyame honhoma ahye ne ma anwumre yi ba bibia wo bia ye din na fetina fidie no eye CEDAR hour ene ye de brawo bishop abesaki kwapon papa ya mo akwaba Asofo emawaburu ya me shira papa ya jo so pa mo pom so etisen onyame adom ye ho ye eda otumfo nyankopon ase that's right mayamfa sa akonya so na yenche SOMPA TV na SOMPA radio ahwefo ne etiefo ne wona ne yasom ewo Facebook ne YouTube ne nyina ya mamo nyina ajo yenim se obibia ehho yeye Bible say wona osu no ye ne won bomu enso na wona osere no ye ne won soso ensere sabre asanteman ene abre papa asanteman eda kokowa yes na che se enye asem ketwa na che se eye otumfo SOMPA eye openso na ni dakoto mojem yes na ya ma otumfo demre fadue my god one asanteman ne natena konwanyina eda obibia nsoso a wanya akwanya oboa se eyiyo no ekoso boko ewo menhia na ye besre se ye fampa bonta dwumadie no echi kosi se ye besie eye asanteman hema kwasem efise sabre okwekura Bible say obi wu na yensie ne yempo a opomba soso ho wo chen enti CEDAR hour ye ne CEDAR hour team ne ahwefo nyina ye soso ye de mpaibo kese etai eye asanteman wura ene na tena konya ne asanteman samre asanteman ene dakoto mojem eye kokowa yi bremu no ye nyina ye de mpaibo etai wo na chi ya hwa so say ye den hwehwaya eye na nanom de abase ye ni so na emfa sundwe mra no eye edaya wada nso so nhwehwe se ne wo se bonu nsia obi anhwe se uma obi ampie no Bible ni nyina sofo ye mra so di enti se wontimi ni nhwehwe so na che se Bible no so wontimi ni so na we dey asanteman na we dey man ni nyina na eye kese asofo se na se kono and bibia so koboko hallelujah amen na se mani pabonefo bia form hu nyim enye nuama bone enye den embe se nuama hallelujah amen samre die yanko space no so na yema wona omono yesom ewo CEDAR hour Facebook ne YouTube ne yema akwaba enti osofo Emmanuel J yo bishop nyankopon enhia ye ko Facebook no so dia na nana jasua ewo so ebi Moses Ando ewo so bi nana yawo agei enso ewo so ya Joyce ewo so Mary Sam ewo so Mary the Rose ewo so Ohima Efiale Kwenda ewo so Osei Akoto ewo so Afia Kirewa ewo so for aban
sanso na Linda Owusu enso wo so Frimpong Ophelia enso ewo so ena Nana Hema enso ewo so Nana J enso ewo so YouTube no so aha ayeshe den enkoso mo YouTube wa Felicia Entwiwa enso ewo ho Zinabu Amadu ewo ho Inshiraba ewo ho Josephine Ofe ewo ho Richard Kisi Edunso ewo ho Jao Matilda nso ewo ho bi mo space no so nyina mo share link no ema afoforo nso so enhwe bi na afoforo so entie bi na enanwumre nso so anya enhira hallelujah amen na wotwe nyina na ye ne Nyankopon ma ekasafa ehemfa na ye gyanom Nyankopon no wo that's right na ye bisa ahwefo na etiefo nyina se nipa bi haw no osofo ayeden enti nipa bi abama bu se Yehova Nyankopon na oye adwuma wo tete brem no sa Nyankopon no ntimi emoa won biom eno na ye ba afie ha ye ne nyame ma kotwere sem no mu na ye de atoto ya brabo ho sa tete brem nso so ohaw bia obi na mu nne no ebe toto ye na agyanom anso Nyankopon firi soro mo soro abeje won enti wa wo hwe ye ya wo tie ye na anwumre yi Yehova Nyankopon so betimi agyew afro haw ene wa mane amen na Onyankopon ni suma kese ba akopa ne se Onyankopon gye ne ma afiri won ohaw ne won bremu oyo odo Nyankopon Onyankopon dani do edi kire ne ma emra nioma nyina ya den na nipa nyina ba mabu na nipa nyina pa aba no hona Nyankopon kire se oyo Nyankopon amen na me ba fidie so ye de CEDAR hour ebra ahwefo ne etiefo no ye manya me mahunu se ye bre so ya po nyame asem ye bre so ye mfa Nyankopon asem nya adwuma biom na eye bronsam hyehyeye bronsam ayi nyame asem afri nyame matim ena wayi ade a ye frene se owu afri ni patim ena bronsam ayi ade a ye frene se Nyankopon atemu afri ni patim ena bronsam de ajapade ni sika awura ni patim empo asofo no mu bimpo no bronsam ade sika awura wontim se omobeka Nyankopon asem se nipa ye ya hoho ni amanfrafo wasase so ye ba asase so ya mfa hwe ama na se ye free ha koso a ye ntimi mfre emfa bibibiara emfre mu nko adagemu sani ajobo kan ye o se adagemu na ye di ye free ye na ye mu ba ye adagemu na ye besa yakọ osofo asante menyina asante yo mayo asante eye kingdom yes amani nyina hima ye hima ne dafo anso edu ya wadana na hima akwa na hima mfa hwenko da bio mfa hwenko sika kokwa hodoa egu palisho ye menhia mfa nko sika hodoa cars dan mfa bia nko enti wenyina ye ade a Onyankopon di ntwafo ni ye den e kire ye se asasi so ye ba ye sane ye be ye osofo ye benya nyini che na botaye nti Nyankopon de ye ba asasi we so no ebebem obu Nyankopon de wo ba asasi we so se Nyankopon fa wo so na afoforo nidi nyame nam wo so na fra moborowa ni ohia ni bi kunani bi awusian bi fra no ntoma obi so nyame de wo ba asasi we so se obefa wo so ni nipa bronsam afa wo nomum bronsam afa won de ben nomum a bronsam na nkasa che won ewo won fidie mu na bronsam na e kire won se onye de ono bronsam pe no Nyankopon no be fa wo so na waje won efre bronsam se enti botanti ya Awurade Yesu Kristo bae se osesen wa wo akokwa na maye na obefre ni din sen Jesus enye Jesus Isaiah na kan osofo ye be fra ne de ben onwanwa ofutufuo deja asundwe hene na hine beda ne de ben enti nyame di Yesu ba asase we so se onfa asundwe nya den emre yen ya ye ni asundwe ya obonefo na fa ye de ben no mum
onyankopɔn ba no yenam no so nti wo kan Acts chapter 10 verse 38 osofo yima be kan amahwefo na etiefo eti Acts chapter 10 verse 38 no ose sen asomafo nyuma eti du chemu aduasa enwotwe no ose Yesu a ofri Nazareth said onyankopɔn de hon kronkron ani tumi esra no na ochine ye yi na osa won na obonsam hye won so no yade osa won na bronsam hye won so no yade obi hwe yen obi tie osofo ni second mensa yade no yeah hospital ben specialist ben ebi ko check up e wo bi man so ewo different country and so still yade no ya na yede ye mpanyifo no bi mpo no sebi okwa na wakowu ho na edi body na efiri waba we kire se nyankopon no ye yade safo enti o se onama o sa yade wana bronsam ede hye won so enti obi hwe me obi tie mo yade na ye bronsam hye so ye bronsam yade ye o se ye yade ye owu yade enti yenti na Yesu bai enti ye woni pa bebre ye do ba asase we so mabotai enti ye ba SOMPA TV me ka kire SOMPA hwefo na tiefo se nyame asoma me se memfo no awrade na hinta sem no emna hwefo na tiefo na obi biara obetie nsem na mede ba no na obedi nyankopon asem so no ne haw ne na manne no nyame beyi na afiri enya nsem ayede ba SOMPA ni osofo ye ka kire nyame ma se odi nyankopon asem ye adwuma se ne beye wo enti ni papi adwene ne se de bi obeye bone owi a ose me ko bone kan obeye ade enti nam obi so obi awari egu obi adwuma firi ne nsa obi ewu ose me wi a me ko bone ko sere me se obesere nyame de bechew anso ehu akatua ne de onyankopon edibema na ye ba fidie so omo a osofo mu tie ehinta sama me de bai na omo ne ye bom paye wo CEDAR awa no ye hwe adanse osofo omudi SOMPA FM osofo adanse ne ye pi o kire nyame ya adom se ya ye bese ya bietum ama won soso a o wa adanse nsefre osofo adanse ne bu ho a obu wa ne haw no e be more than 10 years 7 years 20 years 12 years erade nam gesem nyame asem ye wia na ya bompai sa fe na o hweyen ena ne dadi kan ya o hwe ye CEDAR hour na wotie yen sa bre ye ba so perfensio sit television so o wo documents bi afato so ni papi na edi adanse osofo enti soma nyankopon soma me ahwefo ne etiefo mu di CEDAR hour echi no me ka kire ahwefo ne etiefo se enya asori nti na e bai ena enya doctrine nti na e bai se na be ya brama sori enya nu nti na e bai di enti e bai se nyankopon asoma me se odo wo ba asase we soma abotaye enti ma ho kwan na abotaye ne nya dan emrem na nyini chaneti me som nyankopon na nyankopon pie na enumo nyama anase uwu a wanye yiraba na sofo no pi eda nipa hallelujah amen enti eba ye hwe adanse ye ba eno ne de Yesu ba ye no Yesu ka kwaje sem wi a Yesu gi ni pafiri won haw na wama enti mo amunya akonya mo follow CEDAR hour na Saturday yetime bo dance over 2 hours asofo ye mo num asem ye de nipa ba sorry a medical doctor declare na say obewu obo okra ye say onya 1 year ebi atrans ya bo dance ebi atrans more than 13 years omo da so a menya enadifo me enye ne me hye dwuma se na me ya bofra nyankopon efra me se me meye na dwuma na me hya amede wa gine hallelujah nyame afa me so agye mpempem no nyame guso ademeje enti na be de asemfo ba ko pe na e bra hwefo na me wie pe ene nsama me de ba nyina ya asem ba ko so osofo ene mra bi bre mra abusia mra ya wo sunsum mra edi nipa binya yes osofo mu ntimi nyomo je obi hwe me abusia ofirim no mra edi abusia ni nyane se ofiri sa fie ho a etwa se yare bone ebo anaso wuntem wo ye abrante wo fie wo se ohaw ahokere to so wonyo bi ma na mo
mara edi binya ne se oye oba wo fie wa ware sembe ye den wa wo sembe ye den o pese o som nyame o ne obo abraboten a wontime mo nti abusua ni bi wo ha no bone ne nsanom ne adwaman afa abusua no mum osofo abusua ni bi wo ho a wo bebre unya obre so abende ya wa fie ni bi wo firim kro ntimi ensom nyame nyanya adwuma koso bebre enti say ya kan Daniel chapter 3 na ohene Nebukadnezar ayo honi ahye mmara osofo etwa se mmara no di nipa bia na emu aye den ama Shadrach Meshach ni Abednego anso omo se omo nyankopon na omo so obetimi agi won afri ohaw na aye de no Abraham nyankopon Isaac nyankopon ni Jacob nyankopon betimi agi won afri ade na aye de no mo eno na me pesa ahwefo mo ma yanko ena mre ni nti yanko from verse 28 29 and 30 no Daniel ngoma etimi ansa chemo aduonu nwotwe ene aduonu nkro no Nebukadnezar ka se enhyira ne Shadrach hallelujah Meshach ne Abednego nyankopon a wasoma ne bofo na wabeyi ne nko a wode won ho to ne so na osachira wohene asem na wode won ho na man de ebeye na orensom na onsori anyame biara se won nyankopon ne santi me shamla se oman enkrofo ne kasa hodo nyina mu biara o ka Shadrach Meshach ne Abednego nyankopon ho abususem no obetwitwa no asnesne na wama ne fie adane amanfo efrese onyame biara ni ho a obetimi age onipa sei amen ana ohene soma ma Shadrach Meshach ne Abednego di yie babe asase so hallelujah amen osofo tio enti obi o hwemi a o tie me no ohene Nebukadnezar owo abosom kutatumi ono akasa so ahwese uti Shadrach Meshach ni Abednego nyankopon o asoma na bofo ama wabeje oh Jesus won efride ben ade na aye den no enti sabre ohene hyemara se nipa bi obeka se obeka mbususem etia wo nyankopon yentwitwa mo asinsin na omufie na ne amanfo adenti na wo a wo hweme a wo tie me ye wo se nyankopon ti menya wo ha oh Jesus se ma ba obrewa manyinsen anso so ne nyina mapon enti ba bi aduru de menya ba ne bi ebusuan ye firi mu no mra bi wo ho so ofiri ho a wo bewu ntem na wagie atumu na nyame asem so sesen ebusuan mra no se na nyame asem so sesen ose obi ode ne ho to awurade so no ade nyina bedi aboa no na bewie ni hallelujah amen enti nyame ben na wo som no Abraham ni Isaac ni Jacob nyankopon na obi bi nipa dodo na omo anye asole sem se sofo bishop odifo nya asole asem dabi ode nkwanje sem ne sene be ya nipa benya oje sene e ba SOMPA TV so na omutu anamo osofo ba se omo ne yen ebe bom pae e da fiada no yenko MCR yemfa adanse entoso na ahwefo ntie bi na enne obibia nemamu aye den no enhye no nkran enti yenko MCR mombo so na ahwefo na tiefo entie bi na me bon kaye se efiada ene memene da ye yida mienu asi ho se ye de ye program ya to den se so bibi ya Awurade yona ana sabre de monbo adanse ni bi na ahwefo na tiefo nhwe obu ene ne da di kan a one yesom enti ye mo adanse na enti MCR ya azuka yanko na enti adanse mfa nse me sha se me ba CEDAR ha na me ba we o she me chi be 5 months na me sha se me ba CEDAR ha na nyema bebre na ekoso ma brabo mu ana ha adwen ani nyina odifo bishop na okoso a hye nkran say minya gidie say nyankopon be yi mafiri ni nyina mu ebi o ha na eden na me kunu ya adwuma wo bank na oye panyini me kunu anya bonni bia kwan ya fa so yi na di e wa adwuma mu ekwaye court nsensem me de beto papa anim e sha se kwa me kunu yare na okwa adwuma na hweye no na me ba watch night na mpam choye wa ha no
yen hwe say yen ni hu agro me ba en papa frame na me ba me ta atena ni say na papa frame it was a Tuesday night papa frame no ka chem what yeji won asum me kunu su free yeji and I say ai me kunu free ho and o say o ma me fie da paso ma me fie da o hu sa abronsan say sa abronsan na o hu bi so wo yeji na me say no kre baby I me tell you abronsan me kunu asi bi sa so woni krom and o say wa ye hihye owuo e de ma me kunu sabi oni som no le koya me kobo na mane o so oni obi ani asem na me bo papa mane papa nsi bua no na nakoma e den masem dem pamocho munya abuche na muntie na enu antira ma full plane free America abeduru ha enti papa bua ye mpa da ku o kwa adwuma na me hu de ka me na adwuma ko no ba bi o ye adwuma no utwa mu ha okura ne car me sumi kura me car na bibi kasa kire me say me njai me de na me mfro ne car ni bi TV ne no ba bua kwa ba ya de ye kwa me say ase ni tie ne ya na ye rush call maku afi ya no ni ambulance de ni ko wie konfa no che emergency me kunu awu free ho no e ho ya na me fa afo na me frɛ sɔfo yi ma e na so baba papa amane o mo ka ne mpa ebo ye de anga akra na papa ne sa ba nkwam nya botre ewo ho we na wa wo hwa me a wo tie me se ye hye program a e ha bebo bio mre bia ya me ka kire me se wo pesika enya asore dem na e pesika wo pesika wo ye adwuma na nyame ahira adwuma no so ye bebo mpa se nyankopon e bebo ho ban nyankopon be yi wo afiri ohaw ne amane mu se ya na atoto nipa ne bia ne kunu ewu premature delay ne yere wu premature delay ne baby efrene sam ne ye watch night na maame a service oye adwuma abanye adwuma aso Tuesdays watch night no wakọ adwuma pon asan aba watch night ade chi Wednesday a osan kọ adwuma watch night na se na rade a o se ye friend de hia dem a obeji yen so obeskan asem kese ne nuoma hinta no awurade bie mani hu se okunu afrim na de ntia ne kunu ba befrim ye we ne de be ma omo agie di ne se meti yeji o se ho no mo firi me kire efi omo asi wo yeji me nko ho da be si na menim yeji me kire se ne ho se te ma me se sa pepepe na me sa kire de wo kuma so se sa pepe na me so nko bo okunu amane nti wo a wo hwame a osom bi a wo mu a ye kire wo se osofo abet eya menya asore asem tegya wa asore ne ba na asore menya doctrine sem ya me ye nyina ne se ne be ya obonefo no hyehyeye no obe twa faso na botan ti anyame de wo ba asase so wei ebebem enya maame wei aka ne kunu afirim be kire ne de onye oye ma ne kunu na wo drive can okọ off e wo car nenim enti na ka ye highway a na nyame kasa kire ne ma enti mu atoda oyire se na de obejoin wo vehicle o se o da bi kofa wo de no mo fanto mo fo kenye se sa da no kofro ne kunu car na okọ off nipa wote kai ni mo onyare omude no gugu kofa no se o se de enye ye bi wawu enye ye bi pai bon no san ba back o ma won se me rade nyankopon ne nsem no nuama na ma metembi atoda okọ adwuma opon ana watuka ananse wafatroto no abebo mpae yenhwe ka obi aka oware ni kura ono ne som no ono nkọ kwese da sore enti ne som no sa mpae bone nioma nyame yidi na ko munyini aso star osi oba mameto awa dance na so papa cho me dance enti ekoba ne say papa kire de yenye doctors in the no munim say asai na omuso am say yenkopɛ sɛ de yɛ sɛ omo yɛ no mhyɛ da to hwe so nti ukwa na bɛba no na asɛi nti me ba omo se ba me usum nyame a usum no sum yie na papa no wakasa nti ano no ebe se ne koi me frɛ papa na papa say hallelujah sɛ me ka kye o se be yi edidi mu afa adwuma na konam kwan so kwan na yare kye no afa de ade ye yi no memene da asem si kwada e yi memene da juwa da ne le letter brand si yi wadi onye eboni bia ti me obo papa amane ne no sem se sapo maka che o se nyankopon di wachi ebe yi me si you tada na edin ta
Nabio, Nkorensia, na Yami Kunedi, teacher me, Ned, and so there be an enemy with GD, told them to Miss Sora, who much in my back. Me ba, and a papa, my bad 6 name walk, school. Titola be no sada na wa na na minim free ha na meba me desabi o ha me pun school ha me na me nya hwea na me ya fa ho no maba saa kakra enti okonya adwuma foforo ya me bo na papa so ma ne konya adwuma foforo okonya ya no ba bi kwa na o ya adwuma no ma san di akire asan the letters ko say court nsensam ne ba ye no ye di ye bua ye bem ema omo jis kakase de maaye nankofo ne fifa kwan bi so ma nyama ma skale san be ye basa okonya adwuma foforo no ma san de letter asan di akire amoma amfrɛ no obi a wakɔ interview awie obi ahu sɛ wayɛ ade ye be frɛ nti be bɔ papa amane no na papa ka kyerɛ me sɛ sapon me sha me hu sɛ akwantuo na be boa mo me so me akwantu me kuru passport kwa na oni bi me kura saa time ko me nyɛ ma adwo nti sɛ me ni ba bi akwantuo be free aba but papa me ka sɛ me ne nante ye me ne chi papa ho no sɛ papa amfa ho no ba bi a wokɔ asɔre ɛne na de bia na me ni gye ho no wosum bia wo mu bia papa de ani die be ma wo papa gye wutum enti de bia me sra awurade mpa ye ma no ne na busua enti me wo mu ana da ko bi me tie sɛ ye sɛ akwantuo bi hu ne ma bi na mbɛbɔ papa amane na ɔse an ye ne bɛboa ne tintini tietie mu nyina within 1 year me ne me kunu ne me mansia ye nyina US enti me mamienu a me di kan no omo me koe no na me ma me kunu ne me mamienu ba he say me ne ka say 4 aka nyina so ekọ na kese me hu dia me nka CEDAR me de me ho be don ya say you say emu bi ho no ma ya say na abusua sorry na abusua som ne ade ade tito de bia na wo twu ho na ya say abusua no hu ni say ba makoma de me ni ba bia wo anu ti me ka che papa say me nyina abo abrochire na me ni adanse me pesa me true plane na me ba obu akwa na onkai me obu akwa na onkai ba me so de ma ba ha che enti obi a wa ba ha che bia ni me de pesa obi a hu say ya me nie tina me so de nyame aya ma me no me ba ya ma seda na me de bra nyankopon ene papa ene asofo nyina mama nyankopon hyiraw kese wodo a wo de do papa ama ne kwan ma ne na dwa asofo bi wo kra so munya ware a nyame ni kwase papa ware no na me dwene pa se papa betimi akoso aye but wo yo ba papa nyankopon on hyiraw no nkwaso andomo mo yefuru mu ade ntoaso ni di so nyina nyankopon ma munya hyira mbe nka menya obi a me de mbe de me su bi dem na me pa nsia ye nyina US no drive to America no or drive to States onso so de awurade aka fa wo ho de awurade aka fa wo ma ho emfa ho de wo na mu nyankopon na wayama me sesapon ene na busua no awurade be ye wo de ama na kyenso me gina dance so se ade biara nyame aka fa ho de wabɔ ho pa ya kyen awurade be ya ma o ma wonsema awurade. Praise the Lord. Hallelujah. Abushia papa awurade aye bia ma ne adofo yi nyina yentie ne awurade ayama ma me de na awurade ama no kru CEDAR for Christ anuano munyame na me na nyame ase na waya de kase ama me ne me kunu ne me ma ade nyame aye ne se de di kai me wa mema ensia ye nyina wie university e bia wie pole enso na adwuma sama ya dan ya nkran bia tena fie ben fie nsia fie num afa me kwada mo ani suo nko a ti madam fu bi na kira me se me mmra ko fodua na papa bi wa ha me ba ne nsam ebabua enti dan be oba no ana so me nsa de me ba ye da me beduru ya ne beduru dem anu dem hu se nyame honhom wa ha amen Jesus you're born in seminal sa nyame honhom no ebetɔ so sa nyame honhom no ebona hamanya kopon honhom no be di ama won so enti me ba me de me papa panyini na ba ye anam de be gi akwankyere watena fie nsia
akwankyerɛ wɔyɛ wɔ awie ɛna ababaawa bi a ɔkɔto no koko bɔɔdo a na wɔyɛ service wɔhyɛ no bɔ so ɔbɛboa no mfie nsia wɔmfrɛ no nti mekɔyɛ akwankyerɛ no ani na ɔtwe ɛna wɔfrɛ no si apɛ na ɔse set wɔyɛ deɛ fa mba no ɛkyɛ me mea na mkaa sɛ mɛboa so ɛdeɛ manhu deɛ ɛyɛ a me bra adeɛ kye yɛ a wɔkɔɔyɛ a na wɔde appointment letter hyɛ ne nsɛm for 6 years you are born in some erade back. Wonderful. So okay twerɛ sɛm na nipa yɛ friend Joseph ɔka kyerɛ efiase hwɛfoɔ no Yes. ni ɔmo a na ɔne ɔmo wɔ prison sɛ simu yi a ɔnkae me ɔse for 2 years na nipa no refi no ɔse akwankyerɛ de go fam obi ka kyerɛ sɛ akwankyerɛ asɔre nyɛ ɔse week no ansi na babawa na friend sɛ set me are very sorry sɛ ma hyɛ bɔ me refi fa kyɛ me ɔkyɛna be hyia me ɔkɔ hyia na the appointment letter ma no Wonderful. And now I'll show me, I will tear me. Who free them Hakoya? No, rather Kai Oba or Kai wants also. Yes, to them. Jesus. Appointment letter, I have a Juma Bemu Cocoa board, Ghana cocoa board. The Atasubi, no, or Bawa dinner chile, once what nephew and Fienu. Once one day, I know, and you have no one crying. And I'm then crata, I bet you, papa. And was a baby, and I'm a goose bomb pie, a fair or and I know when you're boafo, and was one fan crata. I'm rather the crata was hey, the crata went over Bessia or the Tiffy. Or Mass or no one say, and it was some men commission, yeah, brand appointments. Mineral commission for 5 years. The Atasubi answer was why I make a chile. Once also you had the toast, no one's also in your way. BNI. Once so Wonderful. BNI. The toast was in me. One to our Brekum Holy Family Hospital. Wonderful. Accountant. Our Holy Family Brekum Hospital. Osina ne manyina 6. Paso to me rather muso set my share university. It be we are 6 years, 5 years. Ka o she mama we ni papa we o mo mpabo mu a na obehu na san kra nya ji so san bo mo akohoma. Mama to our dance here so. Enti anu achi no ne krata asase we de kwaji na katua appointment letter boy. HND no afa na dan secondary school. Ya kwankyere mi guso me ba papa ho ne ye bom paye. Me ba ne ye bom paye. Nyame adom afede nkrata no nyame asia ba ma nkrata ne nyina ya kama sese na katu ya ba se de sese ba amen aya de ogina we our your accountant no enu achiri papa ya te wa yanka bi nshem na ya de be bo no e ukunu me kuna ogina we afi ya wa bra ne ma no ho a obenya bibia die no o ya de be kan no to ko ye operation na chi no afi me ni papa da ho a no adani funu na dia na mi hunu ehwa na mbia mreka ba papa na mbebo na mane ti ade achi fia na no ame akwankyere se yebeye ti papa ba mo ana mo waso da mo ade mo hunu papa de libe gina animu papa ye no ho pai bo wo ha papa no ade ni sika to oyere ya breaking no wa ya na mprensa ansa na etimi apaye na chese bibi ta akire enti ye kwa ofie papa ma me sa kwa ye breaking biem the breaking na me koye ni fie ne de ne etuo bi ato fie o se firi hen ye won de fire afa papa kasa se basa ene anadwene e bompa ye saa entini na awatwe msa be bo papa amane papa ma me sa koye breaking bio ya ye breaking ko amprensa se mprenan ene papa agina ha o ma wonse merade o wo a wo hwe me a wo tie me obi se bibi ni wi ase me so mo nkoye breaking wo fi omo ankasa fi omo timu omo ye breaking anado na tuo pa to wo fi omo se ten omo yi be afto no to free bibi o wi ase o enne na papa ni gina ho no papa no hono ye momo bebere mu hu wo dan mu ha enne na Awurade apagya papa no enti na ye gina ha no ntimi ni di wo ikoda mu a wonna
ɔbɛnante dɛm a ma ade akye sɛ nkurɔfoɔ gyinagyina ɔmo nso mehunu bi ɛnso ne nyinaa akyi ɛnɛ nyame adom wɔda wɔtumi didi biribiara wɔtumi yɛ ɔte deɛ maame no ka no ɛduru anadwo a na ne papa no abusua nsamafo a ɔmawuo nyinaa aba dɛm hɔ na papa no hu ɔmo na ɔka kyerɛ ne gyina ne yesu ɔbɔdin na ɔmo aba sɛ ɔmo ba abɛfa no de no akɔ asamado ɛne ɛfrɛ sɛ owuo sunsum aba dɛm hɔ bishop papa no ankasa wa ɔso wɔtumi yɛ biribiara bi ɔda nyame ase Bishop papa was Juma why family home said no one come behind come home would be who said Bejan not my sorry so yeah as a man can't as before so papa to me nam piebo na kwantre my idea so and then na ma mention there must be a midnight Erade na asaw yadeɛ amen asɔfo nketewa nyinaa sɛ nhwɛ nyinaa sɛ deɛ mayɛ no ɛsɔ ɛdɔɔso ɛbom nyansa no ante aseɛ so mbaso bebrebe saa nwosra na Erade de ma me no asɔfo a mowɔ fie ha na asɔfo a Erade nhwie ngu mo so na mo nya hallelujah amen yɛmmɔ yɛn nsɛm Erade wow show me how tie me some catch us menya asole asem enye doctrine asem and na dance ye boy nyina no osofo omo ba ya mo ne ye bebo mpaye no edru kwese de omo kom asore ese omo manyina kom ankasa asore enti na me hyehyɛ program 2 days okay me se wo ho beba kwan no osofo na enye obia na betimi aba bi aso wo ho beba kwan no obetimi aba ya ba fidie so SOMPA bebre freso pese oba ho na me se omonya abotre na ehye program a obetimi aba bi na obo ho otu kwan yakọ program a etoda baby bia sebi obey the washroom no mo dwene ho ne baby omo beda o fre kirikire na oba nsi obadware mattress obeda so ne washroom nyina obenya free na se o pese o pe hotel bia da na se guest house a o hwe ye numbers na e de go screen so a na o pese obeda so le fie ho a MCR mo fa washroom ne baby bia obebetima da no to so na we ye washroom ebia oba ho baby bia obi a obenya opese oda obenya baby kamada baby kama obenya baby kama da washroom sinie kama ya wa made memade water closets insure bibia ba kama enti bia me ba fiada na ma ye program na ma da na de chen memene da me ye program no wie a na ma pon time no ya no pa 9 o'clock ano pobo se na me ba me pese me ho papa oba obe hu me yes me no wa na wa sa so obe hu me enti so bibi ya Awurade yo na won se ma me fo ni papa fo mo di adan so mutu anamo ye woniema ni bi wo ho a ye tu ho anamo enti wo a wo hwa me a wo tie me a bibim aye den me pese ene adanse mienu mo nya akonya e follow CEDAR awa na de adanse ne de awo de yare de ene ye pi yes bia motu anamo bae no mo abefa dance ni pi wo ho enti Yakobon hira mo enne me ba se me ba be hye wo nkuran se Abraham ni Isaac ni Jacob Yakobon na wo som no oda so te ase o se bre sem no obeje o so frɛ na obeje o so enti anwumre me no frɛ Awurade 5 minutes se me so mo wo ho men so me wo nkran men so me wo kede me wo sunyane me wo sawi me wo kumase me dia ya wo sem me dia ya kwantu sem me dia ya memma yare bi atome so ene se wuti adanse ne bi won so Awurade beye ene Onyankopon na okoje Shadrach ne Meshach ni Abednego efri oja efru nunum no efru ohene Nebukadnezar nsem no obeje wefre abusuan pam no amen abusuan no menum abusuan yade no oboni ye no suje die no owu krakra no akwantu onum adwuma sem no wa wo tie mi a wo hwe ye ewo bi man so onyame beje wefru amen sabre ka sa Awurade Yesu ena mati wo Awurade wasem Masaya shoji a odeji amanfo no mu bi Masaya shoji a odeji amanfo Awurade aduru me so
Awurade aduru me so. Me kwaku aduru me so. Me kwa me aduru me so. But udi wo dem obom udi e wo space no so baby bi ohwe ka say aduru me so. Aduru me so. Aduru me ama so. Aduru me kwa. Aduru ma ya so. Aduru me ajei so. Say ya. Me so Awurade kai me. Me so Awurade kai. Say ya. Kai me mano. Kai me kunu no. Kai me juma sem no. Kai ma wo no. Kai ma kwenti sem no. Kai me promotion no. Kai me juma sem no. Me sika sem no. Courtroom sem no. Ahimfia sem no. Awurade kai me. Say ya. Be one na bon pai. Be one na bon pai. Be one na bon pai. Say Awurade kai me. Awurade kai me. Be one na bon pai. Say Awurade kai me. Awurade kai me. Awurade kai me. Obi bi o say ye. Obi bi o say ye. You yes for day. Who yes for day. Awurade kai me. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Obi bi o say ye. Awo tie ye. Awo SOMPA TV. SOMPA radio. O say ye. O tie ye. Awo krani le potem. Awurade kai wo se ye. O say ye. O tie ye. Kuma se le potem. Awurade kai wo tie o. Yo o say ye. O tie ye. Awo se ni le potem. Awurade kai wo no tie o. Takura de. O eni le potem. Takura ni le potem. Se ra rete ko se le potem. Sunyane ni le potem. Ekransa ni le potem. Tachuma ni le potem. Awurade tie o. Awurade tie o. Obi bi o say ye. Awo tie ye. O tie ye. Obi man so. Awo Asia, America, Australia, baby be on say Africa country be o say in the name of Jesus. Can amen 3 times. Amen. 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 No chance enye ho. Ye bom paye etwa to nam say ye de mre na ye adwuma. Afei na wo de wa feed na to SOMPA TV anasa SOMPA radio. Fa wonsuo esi television aso. Anasa wo documents bia faguso. Eniam nipa bi wo ha medical kan cho say je say wo gina emano. Bo a oba gina ma no ukru gina ma no yire gina ma no obenya dance empire edru so osofo obi hwe ye obi ti o se na how na ya wo enti Yesu Kristo hie ni freni no obi sa na se de na opese me ye ma o se me pese me hunu ade na amunumu a ohunu ade enti me pe sika me pa wo me te bone mu Awurade gimi firi mu me ba no me kunu no me yire no makwentu sem no o de to Awurade ni me mo tu me adada ye so basabasa anase owo krakrakra no Awurade nyu kasa Awurade wasem se unim de hia ye afuji se ye bisao ena nwumre yi me so me haw ni Awurade ye mame se ya Awurade jeme se na oje Shedra any Mezak any Abednego me so me haw no ni Awurade jeme bia wano na bomb pie Awurade jo yade no ya de ta ho mo jamu yade intirimu yade tompemu yade owu yade oseye yade Awurade nyo aware sem adwuma sem usika na eche wo Yesu beno Awurade nyo bia wano na bomb pie Awurade je bomb pie be one na fire. Of Jesus. Wow, shami a wutie me. Won so Awurade fa dance ni bi ma ho. Amen. Awurade nyama ho. Amen. Say ya. Amen. Obi man so. Obi krom. Amen. Ofie ho. Amen. Bi owo bia. Awurade nyama ho. Amen. Say ya. Amen. So say amen. Amen. Also for your bomb pie me no bom tietia. Ya ye wo fie ha no ye bomb pie say ya send ya sentiment share radensa. Eyi yo no
akakakra na akwawie enyankopon kosoa no omo bibia nkoboko omo nananom ho ban omo apomoden enye easy kra osofo from Sunday pa aduano kra nananom ntimi ni bi kobasa ye di mfa openso santima wura eso hwewrade nsa wo so ohwe me waso daye boni bi sign daye no ebetimi di oha bro wo se daye bon mi ntumi twam na fa fi o hwewrade nsa fa wadwuma hwe bia wa no bon pa in the name of Jesus ewrade ye peja santima ba wawrade ani ma wawrade ewrade eyi yo yi ye peja nananu ba wawrade ani mo ma mo ho oden ewrade bo mo ho pan ma eyi yo ni nyina ko boko na du kwasi no openso ene na transponder ya santiment de one CEDAR man ewrade control bo bia wo yesu demo obodo fo ni sisho ye bia efe ye no ho de ewrade twenguma asantiment wo yesu demo bia wa no bo pae wo so wa so da ye bone in the name of Jesus obia wa so da ye bone bia ye de yesu din twada ye no ye sign da ye no ye bompa ye e de asantiment so hwewrade nsa eyi yo no nyina ewrade nkoso ama ho ban na bibia anye boko wo yesu demo e na ya bompa ye jeme so say amen afe peja wonsio me bompa ye se insio bi ekuta wo insio no na ni yesu moja ena ne yare sensio ena ne senkyereni insio ye odi insio be ye biara adanse mara me twenya metumi wuram afe documents bia me frɛ adanse to so wo yesu demo amen ye brana so ye de mra na ye adwuma wa ohwe o TV n'anima na mesne ya miensa na de di kan de to so mienu nyina ya WhatsApp number ye free am de 1 hour si ho won so wo problem bi o person me no bompa ya frɛ from 10 to 11 me no be bompa no my de kan ye 0557 0557 000 000 967 0557 0557 000 967 no my tosu me no 0557 0557 30 90 80 0557 30 90 80 no my chat to 0553 0553 53 53 53 53 89 0553 53 89 nyame shira opi nyame ya doma ochena same time 9 to 10 ye bese ya share menyu wo fidie no mfre SOMPA TV ne SOMPA radio koso ahwe SOMPA ye free asofo foforo di ye chi omoso de nyame asemba tie won na obeye nshira bye bye. CEDAR Worship Center akame hu biewo odi awrade tumi ade nyina ya mpaibo kesia som ebrew eye nanum paibo awrade tumi be ya adwuma empaibo kesia ekura oje fa hudie kwa hosan ene nsenkyerene oni awrade mebompu ni mpu na awrade bejew asem tirada so ne se enti bibi ya awrade yo na David da awrade tumi ade nyina ye siesie woni padua ne wo krai na kwa hosan ene nkanko ebeya wodia behia odumtuni a awrade asra no minister Jojo ahin na wonfa dom